Wiɛ, ɔman mma, sɛnea munim me no, Agya Birifani, me na mehyɛɛ aseɛ ɛyɛ sunsum mu ne honam ani dwumadie a atumi asesa amanfoɔ wɔ wɔn suban ne wɔn bra mu. Na mehyɛɛ aseɛ wɔ etuo mu osum, ɛna mede baa asumasɛm. Na nea mede reba yi deɛ, ɛyɛ pantoma. Esiane sɛ yɛpɛe sɛ yɛdɔ asukɔ kɔ akyiri hwɛ nneɛma a ɛha yɛn wɔ sunsum mu ne honam ani a a saa bere yentumi nya. Ebinom ato nsa frɛ me ara sɛ yɛmfa mmra, na afei de yɛde aba. Yɛato din Mystery of Mysteries, a ɛkyerɛ sɛ Sunsum mu Ahintasɛm. Enti hyia me wɔ Mystery TV anaasɛ online, YouTube anaa Facebook, na ɛreba so ɛnnɛ ne ne kyena yi ara, nti ɛnkyɛ deɛ wobɛhu ara sɛ matena ase ne m'abadwafoɔ na yɛahwɛ nneɛma no ama ayɛ tiatiatiatia de ama mo. Meda mo ase. In the name of Jesus.